Genesis ti aduanan nson. Na Yosef koka kyerɛ Faro sɛ, Mɛgya ne me nuanom ne wɔn nwan ne wɔn anantwie ne deɛ ɔwɔ nyinaa firi Canaan asase so aba, na hyɛ wɔ Gosen asase so. Na ɔde ne nuanom mu baanum kogyinaa Faro anim. Na Faro bisaa ne nuanom no sɛ, Mo adwuma ne sɛn? Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Wɔn ko ayɛ mo ahwɛfoɔ, yɛn ne yɛn agyanom nso. Na wɔka kyerɛɛ Faro bio sɛ, Yaba sɛ yɛrebɛtena asase yi so, ɛfiri sɛ wɔn ko anya adidibea mma wɔn nwan. Ɛfiri sɛ ɛkɔm no mu yɛ den wɔ Canaan asase so. Enti afei yɛsrɛ wo, ma wɔn ko antena Gosen asase so. Na Faro ka kyerɛɛ Yosef sɛ, Wagya ne nuanom aba wɔn nkyɛn. Bisire mu asase na ɛda w'anim yi. Asase no mu deɛ yɛ no, ma wagya ne nuanom ntena hɔ. Ma wɔntena Gosen asase so. Na sɛ wunim sɛ wɔn mu bi yɛ nsiyɛfo a, fa wɔn si me mmoa a mewɔ so. Na Yosef de n'agya Yakob kogyinaa Faro anim. Na Yakob hyiraa Faro. Na Faro bisaa Yakob sɛ, Wo nkwa mu mfirinhyia yɛ ahe? Na Yakob ka kyerɛɛ Faro sɛ, Me hɔhobea asetena mfinhyia mu nna yɛ mfie 130. Me nkwa mfinhyia mu nna yɛ kakra bi ne amanneɛ nko. Enu m'agyanom nkwa mfinhyia mu nna wɔ wɔn hɔhobea asetena nna mu. Na Yakob hyiraa Faro, na ofiri Faro anim kɔe. Na Yosef maa n'agya ne ne nuanom tenaberɛ. Na ɔmaa wɔn asase wɔ Misraim wɔde asase no yɛ, wɔ Rameses asase so, sɛdeɛ Faro hyɛeɛ no. Na Yosef bɔɔ n'agya ne ne nuanom ne n'agya fiefoɔ nyinaa akɔnhoma, sɛdeɛ wɔn mma dodoɔ teɛ. Na aduane nni asase biara so. Na ɛkɔm no mu yɛ den yie maa Misraim asase ne Canaan asase tɔɔ ɛkɔm no anim piti. Na Yosef prapra sika a ɛwɔ Misraim asase ne Canaan asase soɔ nyinaa wɔ abura a wɔbɛtɔɔeɛ no mu. Na Yosef de sika no kɔɔ Faro fie. Na sika saa Misraim ne Canaan asase soɔ no, Misrifoɔ nyinaa baa Yosef nkyɛn sɛ, Ma yɛ aduane ɛ, adɛn na sɛ sika sɛ nti, yɛnwuwu w'anim. Na Yosef se, Momfa mo mmoa mmra, na sɛ mo sika asa a, mɛma mo bi magye mo mmoa. Na ɔde wɔn mmoa bae. Na Yosef maa wɔn aduane gyegyee apɔnkɔ ne nnwan ne anantwie ne mfunumu. Na ɔde aduane yɛ ne wɔn afirinhyia no gyee wɔn mmoa nyinaa. Na afe no twam no, afe a edi soɔ no, wɔbaa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, Yɛremfa nhunta me wura, sɛ yɛn sika asa, na mmoa kuakuo no yɛ me wura dea. Na biribiara nkae wɔ me wura anim sɛ yɛn honam ne yɛn asase nko. Adɛn nti na yɛn ne yɛn asase nwu w'anim? Tɔ yɛn ne yɛn asase, na ma yɛn aduane, na yɛde yɛn ho ne yɛn asase bɛsom Faro, na ma yɛn aduaba, na yɛntena ase, na yɛanwu amma asase yi anna mpan. Na Yosef tɔɔ Misraim asase nyinaa maa Faro. Na Misrifoɔ nyinaa tontɔn wɔn mfuo, ɛfiri sɛ ɛkɔm no denee wɔn. Na asase no danee Faro dea, na otutuu nkurɔfoɔ no tenatenaa nkuro mu. Ɛfiri Misraim hyeɛ so kosi hyeɛ so, gye asɔfoɔ nsase nko na wantɔ, ɛfiri sɛ na Faro ahyɛ kyɛfa bi ama asɔfoɔ no. Na wodi wɔn kyɛfa a Faro de ma wɔn no nti, wantɔn wɔn asase. Na Yosef ka kyerɛ nkurɔfoɔ no sɛ, Monhwɛ, nnɛ matɔ mo ne mo asase mama Faro. Na hwɛ, mo aduaba a momfa nkɔdua asase no soɔ nie. Na deɛ ɛbɛsoɔ no, momfa nkyekyɛmu 5 mu baako ma Faro. Na emu abupɛn 9 no nyɛ mo dea. Na mode bi adua mfuom, na mode bi ayɛ mo ne mo fiefoɔ ne mo mma aduane. Na wɔse, Wagye yɛn nkwa, ma yɛnya me wura anim adom ara, na yɛbɛyɛ Faro nkoa. Na Yosef hyɛɛ yɛn ho mmara wɔ Misraim a ɛwɔ hɔ de besi nnɛ, sɛ wɔmfa Misraim asase so adeɛ biara nkyekyɛmu 5 mu baako mma Faro, gye asɔfoɔ asase nko na anyɛ Faro dea. Na Israel tenaa Misraim asase so wɔ Gosen asase so, na wonyaa mu adeɛ, na wɔdɔree, na wɔn ase kyenee sɛ. Na Yakob tenaa Misraim asase so mfeɛ 17. Na Yakob nna, ne nkwa mfirinhyia yɛ mfeɛ 149.
Na Israel na duru sɛ obewuo, na ɔfrɛɛ ne ba Yosef ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ manya w'anim adom a fa wo nsa ka m'asenim na yɛ me adɔyɛ di me nokorɛ na nsie me Misraim na mɛda m'agyanom nkyɛn na soa me firi Misraim kosie me wɔ wɔn amusieɛ. Na ɔse, mɛyɔ sɛdeɛ woaka. na ɔse, ka me ntam. na ɔkaa no ntam, na Israel bɔɔ ne mu ase kyerɛɛ mpa no atifi.